Sompa 93.1 FM, Sompa 98.9. Ewie baby a wo bia no yaka bomu emba wa ha ebra so so yade nsem wo yensa ka no ebra wo. Aprosifo aye adwuma ewo ye nua bema Sharif Imoro ya wo ye srani a. Awira wo sem si ye ewo nkran sama no na emunsem ewie ye de bra wo. Ewoye enam so ama asrafo wanu so kwato share ashama potamwafo so no aka hu bibreya prosifo edi dwumasoin ehwafo nso edi abasobode ene de ma wonum Kane mampani John Dramani Mahama eni abre na ogusu ya obo apro kakra na waka ne nsama kire Ghanafo na wode nsam bia tudwa efa dum so hu awiai tawasoen Yera John Dramani Mahama nya dum so nko na waka hu asam wo chese o meya wodane share na adodan kwa akufo adonsa no enye se na netie Kane pani ana wohwe abodie mu nyansape emfininwuma so ewo man Ghana ha eye enwomasuamu obefo kwabena frimpon ana waka se Ghana say yada o ne na agu abontene Prempre enwomasuafo ya wono ewo man mu wono so kyerese adesua dia wode ba ya ye frane stem no abeboa amanema ekonkan Opani pa bi dia tudwa kyerese sabi eto de utua eye na hwan na ekasa yi kwada brebu pani ye de bobon kwada bo ho ban efri yade ahodo ho no sabre ye kasa de wodo wani kyeremo ewo apoye matemu ahofo no wonsa ka won de ye ne amanebofo ebetwetwe nkomode afa ho ye nua bema Erika na yebo yamane edi free emfimfiri mantemu na wie nkra wato ye no de etobe mi na woda sori pa na hunu se ensem bi se yasia ya na asefem ya na awiro ho na busa se Ghana no ye kɔ ne sabusua wenu ye emprapra kwamu ni aprapra kwamu dia ma wo no nsam no doso awiai ba bia wo bia no yada wase ama wa ha ye nuanam information centers bebre etaya chi a omo so de nsam no ma de sia edi akɔne ba taxi driver trotro drivers pragia bobo ye ba bia wo bia no yada ase ama wa ha dimpa natural health clinic se yanka nkyerɛ brade kyem so na ebeje ayaresa osa no de eya kadu akura na ewiase ye ba ya Bolivia enterprise wadi enuane na eye nduro siesie ni padua ye ni padua no mu atwuma no wadi abasofo line alignment hono a uduru hono a o ma obi na wonso akodi na aboa wo ni padua no cloud internet say yanka nkyerɛ so of course they are the fastest internet in the world and how can the future with the future can wait bra top higher wani ye nuane mo lab fm ene din hwane mu na yenye internet nsem nyina no na ye mfama hu ewiase ba ye didi a ye nom ye da ye sorry yare no de ebeba ne mo say ye sekesale ne nkeka ho dia na akoye huhu fa ne honam fa tano so apatra pajanso a be heba clinic wasi yan kantra sek wa kuma to yembra na ye nin komo na ye nkanya me adwene ye fa nyame kasa enya adwuma na ye nyi hu firi nko asoma yare ede wu komu no bibia enya kama emfama hu nyame agya nyame oba nyame sonson konkron eno eye aperitivo mizo ena 5G wunya bia wo ena wo kro no ewiase a wo ba etoro bi kwa wotimi tena ba bi serene very serene environment pa inte ya silent night guest house and event center say yan kan say bra bibia ya silent IPT haya nyanta ne ase kwa no watra police post so next dance ho bibia ya silence na me ya adomu a nesa ye ho na me ya me wedding no ampaya ebedwa bibia ba ya kama na bibia so timi akoso nti wanada roma ena awia yi yasinkunwa yakunkomo yede nsam no ebrewo medidi wo hene ire ma me akua yeboa esia ma me ni menua be makron nana kwabena kese afei tawasoen nyame eyadom amampa march bosome no eto yen sate asefo na march bosome no eto yen sate asefo no ana yete sa yoro hosam asi ewo nkran ahyaman ni nyina no eyese abrante bia ya feno Sharif Imoro ya wo yesrani yesusu sankofo nipa bonfo bi agye ne nkwa ede afiri ne nsam na eba ne sei no na kyerɛ sɛ aprosifo ne asrafo no de eyemonim samnada omania bribiti gidi ya wode hwehwemu egu fam sɛ de yegu sɛ de no na omoyire nkofo bi na muntiai ebra aprosifo enya ntie sɛ omahunu sɛ obi da baabi ya nipa da wada ho no wada mojamu awawuro no na akwanya omo asem ne sayenti aprosifo do maso toto fam ebrebre omo aso ase ya edika no mo kire nipa mako ensia ya ne ya meka sai omo gina emrani mu na ebra match bosom da to so enan no aprosifo nya asante ye no omo mana nso ho no mu a mo bie mu hwehwemu no mu a na asaman taifa ho na sa yoro hosam no esiye aprosifo to nsafre mo nuanom mo be kan omo ho amom de niema nyina egu akwam na ebra omode niema nyina egu akwam aprosifo koduru ho no ana oto nsa ade frɛ
police adwumako ne fa ye hwehwemu ɛfa abonefo ho nsam ho no wɔto nsa ɛde frɛ mo mo ba bia ye hɔ no mu a sɛbe enua bɛma Imoro Sharif na ɔda na bra prosifo no ebeturu hɔ no no na nokuroni akoye ensam a awerɛho asefem pa aprosifo ko duru hɔ no omunya asekanmoa ɛna afa so bag ya na mpempem hu sa asrafo no fa wɔn ho ne aprosifo fa wɔn ho a ya na ɛbɔ machi a ɛnema hyehyɛ mu no omunya asaade ne bi ɛwɔ nipa no a wɔda hɔ a yɛfa ne sɛ Sharif Imoro no ho na ebra on saka body ni saa no omunya Samsung tablet bi baako omunya laptop ɛna afa so atade a wonya srani a atade no wonsa entumi nka bi omunya asaade no bi na mpo atade no omunsa kan ye no na ya tworo edin adi agumu a ya tworo edin no Imoro abusafo ya mudi achi ena awia wa ba fotentafidie no so no wo ba Facebook live no so a wo hunu sɛ de ye ka no pepepepepepe ebia mu nso enema bi a ɛka ho omunsa kan ye no ɛyɛ Ghana card omunsa kan entoma kakra bi ɛwɔ ho ɛna afa so no enema bia kyerɛ sɛ saa niema no ɛyɛ Sharif Imoro dia na no ɛna prosifo kyerɛ sɛ da bi we de sɛ de ehunu no ɛyɛ ɔsrani ampani ampa wɔn hwehwɛ mu no na ɛyɛ Imoro Sharif a wɔyɛ srani aprosifo amananso ho a ɛto hwehwɛ mu no so ɛkɔ animu ama asrafo asoten sɛ sei ane yɛhunu na mpa ɛbere mo bɔ asrafo amane no asrafo no so bɔ hwi ɛbɛhunu sɛ ei asɛm aba fie ɛyɛ mo nua Imoro Sharif ɛna ho ɛna akan na ɛbere mo fa body ne saa no na kyerɛ sɛ akɔyɛ sɛ ɔmo de kɔ ayaresabea na mpanifo timi ahwɛ abɔ body ne ho ban na ɔma paapa mu ohunu adegodeɛ pɔte a eku abrante Sharif Imoro ɛbɛra hwehwɛmu no aguso a ɛkɔsoɔ no na kyerɛ sɛ asrafo ayɛ adwuma ɛwɔ ahyaman ɛna afei so police adwumakuo no nyinaa bambɔ adwumakuo biara no ɛde wɔn ho gyim hu kwampa bɛfa so a sɛbie wɔne ɛnam wɔn nsa so na wɔsusu sɛ yɛnua bɛma Sharif Imoro okuu no no wɔbɛhwɛ na afei so mmara no ɛne wɔn adi pɛpɛpɛ sɛdeɛ mmara no esi ɛteɛ na ɛbɛra aprosifoɔ ɛbaa mu wɔ hɔ no prosifoɔ mpanifoɔ gyitum sampa deɛ asie no ɛyɛ awerɛhosɛm ɛne asefemsɛm na ɛbɛra aprosifoɔ hwehwɛmu no ɛkɔsoɔ saa no wɔn kɔ hunu abrante Sharif Imoro na awofoɔ baabi a wɔn teɛ ɛne adeɛ na numu no ɛna awofoɔ no ɛde bɛto yɛn nuanom abambɔfoɔ anim sɛ ɛyɛ ampa abrante Sharif Imoro amahu amoka ne ho asɛm no wɔyɛ de hyɛ kronkron na mbom no wɔwɔ sunwane yɛ a wɔyɛ adwuma na dwumadie da de ne ba nkramanta mu na no ɛnɛnɛ yɛate deɛ yɛati yɛ aprosifoɔ amananso hɔ a ɛtoa so yɛ hwehwɛmu kakra ɛma hwehwɛmu no bɛda di sɛ yɛnua bɛma Sharif Imoro no wɔkɔsra abayewa bi ya hwehwɛmu nti ɔmanfa ne din antodwa ɛwɔ Asama New Town na ɛbɛra wɔkɔ Asama New Town no na anwumrɛ nondu apa ho sima aduasa sɛ wɔkɔyɛ dɛn no deɛ ɛyɛ bambo sɛm nti bambɔfoɔ ɛmfa ma yɛn yɛhwehwɛmu kakra ne polisifoɔ nkɔmɔ kakra ɔmo ne nsantwerɛfoɔ adi kyerɛ sɛ wɔfiri hɔ ahomakye ɛbɛra na dɔnko apa ho sima aduasa maakye bo so dɛ ɛtɔ so nan ɛna saa deɛ no ɛfiri hɔ na kyerɛ sɛ akɔyɛ asefem sɛmpa na aprosifo no gu so yɛ ɔde ɔma so ɛgu fam ne adeɛ a ɛna wɔn nsa ka nipa a ɔndin didi so yi ɛdi yɛ di kan ɛyɛ Safiano Musa Elias Dayugu ebiom nso Ibrahim Ado Raket na ɔmadwane na ɔmadwane yɛ no ɔmantimi ankɔ akyire bia asama ne mpɔtam hɔ a ɛna na ɔmowɔ ebiom nso nipa bi a ɛnam saa Dayugu ɛne Ibrahim Abdul Raket so yɛ nsa ka wɔ mu ni ɔmo so dinie Samuel Tete ɔbɔnomane Wiper Abubakar Sadiq Elias Bedman ɔmo nyinaa so ɔmo dwane yɛ yɛkyere ɔmo match bosom no da ɛtɔ so edu na saa Sadiq Elias Bedman ɛne Samuel Tete no ɔmo so ɛnam so ɛma yɛn nsa ka Yusuf Mohammed ɛna afɛn so Abdul Gafaro Abdul Karim ya ɔmo so yɛkyere wɔ mu na deɛ kyen ya na yɛkyere saa nkɔfoɔ wɔ mu na kyerɛ sɛ aprosifoɔ ne habere ya ɔmo yɛ adwuma na hwehwɛmu no ɛna bɛda di sɛ Samuel Tete ɛne Abubakar Sadiq no yɛkyere wɔ mo ɛbra na dɔnko abɔ apa ho sima aduanan enum March bosom no mu ano da ne tɔ so ɛnan ya kyerɛ sɛ aprosifoɔ hwehwɛmu kyerɛ sɛ saa nkɔfoɔ wɔ mu no ɔmo na nam ɔmo so a ɛnam so ma yɛnsa ka saa ensɛm a yɛkenkan na akɔyɛ nsɛm bebre yɛnkɔdi nkɔmɔ aprosifoɔ ayɛ ɔmo afam deɛ bambɔfoɔ ayɛ ɔmo afam deɛ doctors mpanifoɔ nso yɛ ɔmo afam deɛ na mmom no wɔn de nsɛm mmienu abɛto dwa kyerɛ sɛ ɛno na eku no borɔfo kakraka bi yɛsi yɛfrɛ no exsanguination ɛne lacillation nti bi da yɛnkɔ ahoma no so ɛ
Professor Osei Opoku Sampani papa yi uba konfano chabanya sabia hono di ndwuma papa da no bibi chere ya so pe na ya bono prum papa Awurade asomdwe nka wo on kan so papa mesrɛ mi bisa wapo mu tesen Yakupon Adam na so nyame adom odi a che fa che so ya mo wagina so a che na mpese tiefo no tensam a ekoso papa wada roma we de adwan to so wi fa ye ko school kakra examination ni legislation papa manya ne yie eno ana makan na ye de ade a your friend exsanguation EXSAN don't understand exsanguation or exsanguination ana ba ko na ka ho no so and the lacerations no say cut okay papa boyemu and I say exsanguation no say emoja e draining e tu afri obi o na emoja e draining exactly emoja nwunu me find say emoja nwunu na cat ni ntene me emoja nwunu wo no and I say ade e twa wo and I say ade e wo ntene me emoja nwunu wo emoja e wo say emoja wo e wo cavity sorry e wo blood vessels eni say pie se emoja pie go na say bibi na sa ade say bibi na atwo chima wo vessel no ho ya chese bibi say cat and I say bibi atwa na ya na anu de ne yesen ena ma etimi ma obi wuo mami ncho ade nipa bi a wuti obi a no moje o mo be say mami fan say bi atoa me 5 at least also nya bi atoa 5 moje wo mu o say nya bi atoa be 5 say e bi free so more than maybe half kra na say am fa bi an replace no a obewu na enti se ko ba se bia e bi free so a etimi teki be sen ansa na nipa na timi afrim well it depends on quantity no American say bia free so na you half and I say quarter bia and the betimi atake time kakra ansa na bia abe kan ha ma watimi atra na say me find say one new day a me find dey any example say you see the second one no say the allegation no nti e ba sa no a ebe din so obi wa ko fa ne so de ko hospital nti obedo mo moje na nwunu mo eno de ewu enti ya ko mutime de ko hospital nti banka bi a doctor for betime de moja replace no e betime abo de moja ma bi a wa anya nkwa eno so kura no say gina organ kro say ekwo na kuma mu a na kuma mu a ene de edin so obetime survive ana say ko wontini no ntini yo wonketwa ne wa kese the Italian is a co-worker, see be more. And it's a bit more than a bit in 10 temper. Doctor, me fan say, me fan said, Moja, and as idea will be Kuranoa. A Mojano yana a one pempen swobia, say a new gua, and found say a new baby guno. Ubatimi will place in the Manipan Benyanqua. And 2 questions in pass over to me aside. Na me bisa se me fa ne se Mrs. CI se ka atwa me na se ka no twa me no me nko na me wo ho ma nya somufuo bia ma na amwa me ma moja na nwunu me a ma de ache the probability se metimi a survive no ye high and I say less. Oh, then make us say moja to me nwunu wa ma de ache dey say automatically be free mo do so pa let me anya more than half of reference say 1.5 of bia to am ba ko ne fa eminu ne fa say and the betimi bedru sare dey help you doctor ye koko ye bo baby enufu no wo no doctor wada woro ma o e fa he pa na de ka etimi ka wakoma no a e ma wuje mu ntem hunam bebia wakwa ne bebia de be ka betu moja pa bia say wutrim na bibi be hwe ma moja atu afiri ho na say sika ne betwa ama moja atimi atu bebre ana say dadoa ne bewo ana moja atu afiri ho bebre ya ni nyina no say moja ne tu firi ho bebre de kwa ne say ema akoma ne mbo emtimi nya adwuma akoma ne bo periperi akoma so ni say bo periperi e bo periperi cha ewu asem enti doctor me fa ne say si ya ye kenkan de approach for e de amaye na kire say it's alleged say enoa na nam so wu ye nti ye betumi afa na saa wo ho o say doctor no ye adwuma no ye saa de no me so be kan join say
be a consistent with. It be a lacerating, emoji tuno. Or better I say consistent with a stabbing wound, and now say a cut, and now say penetrating, and now say punching. So I say, doctor never can be sir. Now one true visa. What Roy? I will trust I didn't say, or she share moon any or this science and any far or share edges of the wound. Say wound in a year, I didn't war no. I know you sharp. And now some new crooked and Nina will share you and say, Sadima, what you who is identity consistent with what it be a stabbing. And now say consistent with penetrating wound. And now persistent with punch. Then as a puncher, sorry, I'm not consistent with puncture wounds. A mubia no bet be an own the all kinds of because there's science behind it. A hand who say, Sad, when you say yes, yeah, they say stabbing. You say yes, yeah, width, and I say a diameter or share a bear stab. Ubit me, meet me. Knife for cry, to me the war, no, be a when you want to beat me, I can say, Sandy, when you was success, I didn't the war. You're the second 100 to go because I say, kind of go away, a move back away, as said, the war in any. Okay. And Doctor, we are father said, Obia bromia, my yemere. Now what the idea bombe, and now the idea chame. Now mojana to me, and say, Obia and mome. No be the idea chame, and a mojano eba. Sandy, and my immune, the dear pa, and a mojana to me back. Nina moja bit me aba. Nina moja bit me aba. And I'm sure say, Jenna, I'm sure I did mean fine analogy. So we say, we fear we want a pipe, kit to every night, every we fear, and my own wins you. And now, Sham says, our pipe can see a pan, one aqua check a crab with your row fee. Indeed, my mentor, they say pipe now with your row fee, no. Ne any casino that a dog, a friend says, street no aqua chimino. Say, Moody the pyre, Ubenya is you. And now we use you. Nimia and so about them, so many other don't efficacy in them. Benya don't efficacy in him, aha. And so the other else so cocoa, and then maybe brino. And so he said, Unyan Suno, and I can see also, yeah, it too good more. Into affect two issue supply who feel. Yo, Doctor, we are at Sinisuku, our diaco, Yamiasum doing count. Yamanka on count so. Doctor, or say some Edini Juma, Ewo, Confanoche, Abain, Ayarasabia, Orona, a or diacos kuntia, my bushel fogina, said and the Kafra. Ebusiafo ya tu ansam no so ede amamo srani imoro sheriff ya sabre ashama potamo taifa mrantie binsa no watimi atwa nananama wonsia do nam so nteno aprosifo aye wo mafamu diabo hombode ma sabre nipa besensia watimi achi wono ma mra no eka kakadale awi wonom no enam so ama eye wonom a imoro efri mo no asrafo etu won so esa mrantie dodo na ya uchese wo bridi wonom ano wonom so mo patent Nintendo, Yaka say, Womakofa lawyer, Brenim Nia, what do womanim? Na enumu ena one of the abaso body, edema prosi domno, sa one my ya dear papa, the motoya, one more two, ama and net one who a signo, a yadia seda, and our de emma wonum. Now so wa samaka, one of HSA 10 and qua, and a one of share. Sabreya would when it shemo, ever a shaman and potamoa. Nasha Bedania would draw them a one ya for NS Henry Nobe, one name anonymous Sankonya Woho, and one more can be a woman in our teacher say, and what's a one share part and 10 and the man ranting no, one so a share anymore. Now what shamus out when it's a more Nashabedremoa, a yabedrequia, one share bambo any amanyoso, one so one more a share anymore so betonsa, and their friend ranting one more my yen shemu, Neshamudia no domo pa, and a satin a bayajuma, one ranimni, a lawyer Emmanuel Kumade, one at a chain and come on my BC. So far, no, since a year press conference on Thursday, 9th March 2023, no, the Defense Committee of Parliament had the message by Omniscient, Yawada Ebawi, now to throw a war on into that the latest. And it was based on intelligence gathering from the Ghana police, and Ghana police for emphasis, not the military. Ghana police for now, based on their mandate under the constitution, investigation on behalf of Ashama Lives Matter
to congratulate the police, Ghana Police Service, for a human done so far. Almost to an amount of asking for now the late Moro Isifu, it's a big news and a congratulations to the Ghana Police Service for working assiduously to apprehend the culprit. Ebusia follow Emmanuel Kuma de wono ene yemrani mi ya woje mudiama ashaman taifa mratia asrafo nso ekwato hye wonom se eye wo munua imolo sheriff ya watina nanom se do enam ebiso nsaso ena woto wonom ti vengeance wo so de kwama no mu ene se wonom patent ni ntino won lawyer nso akase Kane mampani John Dramani Mahama eguso ne Ghana for kasa se wo se ba bie mu nti Ghana for hwe nanim na Ghana for ensa ensoma no akopie mu ewo bono FM ho amone adehye ne bibire nso adi nkomo opani no asem wo kan se Ghana for bi gina no asibone pa na ye ne ya se Ghana for bi agina no asibone kire se dum so yi oyi sa ha ne nyina afiri ho na Ghana for na nkasa ne to me bia sadi ade o sadi de wo si yi dum so de firi ho no na ebi ni ho na obi a me ma yi dum so afiri ho se ne si den na mo sabe ka se na dum so ya mo hum ya dum so na wo kirechire mu de ye ntie no na wachi ye ntie de Ghana for bi nso ka na oman na economy na oman na economy ya toto ye sika sem ma bibia ekoyie first na ye dum so lights off me bom me hu odi bia na lights dum so no atotwae until by 2016 obia eye nejuba onya ne kakra Ghana for ho ton mo na ye nua no bae omo se ye ni mejuma na ye yi ye fi ho ne en fa omo mra na efensie ni ye na ye kan nsam omo kan ye de anode one village one down one district one factory one constituency $1 million a year mo na mo kan sansem no ezu na ye de nada sa yesi Ghana ye mobododo say no so mo kai yesterday and so then me guys have briefed you na mo ka Ghana nye hia mai sanyo mai na eno mo kai and I say Ghana NDC for ye incompetent mo kai sa word no they say incompetent enti Ghana for eyi fi ho na me say nyame hihye bia ye hihye pa eni ya etwagu ye eye Kane mampani John Dramani Mahama bono FM eno de sansem we atudwa eni ebusa Ghana for se Ghana ye nko ba bia Ghana for mo nkasai me we say we ye ba we sa boss ne penso no ne ada so hudu zon ko pem se NPP ba ya wo ye wo ba ye no wo ya de ya kasa mama nya de a na lekere mama ya de ba du so ne de o kasa wo hwe ma ne so twa ya na enye no kro ko me mi gina asisi ya no ni MPP ni but when the mama mambu no to ye MPP for mambu no no kro ye ba ko pe ya feli dabi wono ne penso de mu de e force o man dim so ne de tuanta ne e tuanta kina ibi na na do ba na na me ya do ma zi ne life ni gina so ka do no kasa ento asu ni serena attention sem no ke kan de serena un ko no ba kwa na woni bi papa bia fa moaye nya ne pesu chemu na na do ba ye ne jaye nukura bia ni ye te ha dum so ma di he ba ye de sabe to ya no sa akopem se ye be du fie na na do adaro ma no abeyi dum so afi wo no so no ba ya ma ne memo aye den bia nso dum so de na do na ifiri ho na nukura ye ba akopem do mama wa yi dum so bia ifiri ho ye mpenhwehwe ni mu bia anya nukura da se wo boa ma dum so twai na emum wa ye ne hyehyɛ to ho but NPP fo na be so light ne ma ye wei eye Ghana for this year bi sade o musu hunu nsam aka ne mampani John Dramani Mahama
ɛka yɛ no ho na yɛwura John Dramani Mahama ne nto aboya wɔde akɔpie mu ɛwɔ Blomantam no wɔkɔpie mu ɛwɔ Drobo no wɔde nsɛm yɛ to dwa ofiri hɔ apɛ na ni kyerɛ mu wɔ dɔma na hɔ nso ɛna ɔkɔsi bi de kyɛ de hyɛ yɛ wɔ hɔ no ɛno ɛna wɔkyerɛ sɛ nneɛma ahodoɔ a wɔde agya Ghana mampanyin na adodan kɔ akufo ado no wɔde ato Amerika papa na ne Amerika to no so nyɛ ne papa so a ɛkwa bɔne so masabra ɔman Ghana atete apansam Ghana wɔhwɛ nhwɛ wuyi wani so enyi ama ho kyerɛ ɛna Edwari Ghana fonte no wono de ne pa ya wode gya o my panyi na adodan kwa akufo ado no na wo hwɛ ni mu senko betimi aya bia to aso na o my Ghana de hye ho atom na so ba ye wa ye ne ma tro kan ma Ghana fo ho kyerɛ nko a ɛna eku wonom me dana me dwen ho a me hwɛ kyerɛ a me hu sɛ na nyame be kyerɛ ni tumi enti na o my free hot 2016 because me dwen sɛ sanke free ho a anka bibia be bia enso Ghana fo ni ebi sɛ ɔmbɛka sanka asimesi baayɛ a anka yɛ brain na atwa anka asimesi baayɛ a sei na ɛbɛyɛ anka asimesi baayɛ a sei na ɛbɛyɛ ɛnso ɔmanbo wɔ hɔ yi ɛte sɛ relay race ɛte sɛ driver fo wo drive na wodu baby na wo bra na wo de ama driver fo saa na rolling here ɛna ɔde ma akofo ɔmanpanyin kofo nso ɛde yɛ kɔɔ kakra ɛna ɔde ma ɔmanpanyin mills de yɛ kɔɔ kakra ɛna ɔde ma me nso me kɔɔ kakra ɛna minua panyin a ɔsɛ onim driving kyɛn obiara ɛna ɔbɛgye hyɛn ɔnkyɛ gye gia ne nhwɛ a ɔde ato reverse me so me ti car no bi me say nana wo de ato reverse na wo nim dey ɛna Ghana yɛkyia ne ɛkɔ yɛkɔ hwɛ a yɛ bus na kɔ hwɛ gata mu one sound yɛka yɛ ɔmo ntie no ɛno ɛna ɛyɛ akrahye because ɛnɛ ɔmo akasaka sɛ ehia yɛ na yɛka yɛntumi ntua Ghana bakɔsɛm mu nyinaa this is the first time yɛaka sɛ bosua a yɛabɔ yɛntumi ntua ɛnyɛ ama no ne bosua nkɔn nea yɛabɔ bosua ɛwɔ Ghana mu mpo yɛsi yɛntumi ntua enti ɛwɔ sɛ yɛde nkurɔfoɔ ɛkɔ China ɛkɔ palm akyɛw sɛ bosia ɔmo bɔ yɛ no yɛntumi ntua enti ɔmo mfa nkyɛn na nea ɛyɛ ne sɛ anka mo bi ntum na mo ka sɛ me nua no mo nyinaa mo ka bɔ mu na mo mboa yɛmpia kaa no mfiri gɔta no ɛnso wongye ntum wo sɛ kaa no so hwɛ yɛnyɛ no wo sɛ sia no na ɛtuyɛ enti woantumi ancontrol wo sɛ tae blasteɛ ɛfisɛ nea ɔmo ka ne sɛ ɛnyɛ sɛ ɔmo ntumi mbu ɔman no yɛse COVID-19 yare ɛbaeɛ no ɛno ɛna ɛma no baasaa Kane mampanyin John Dramani Mahama na busuafo de nsɛm wese nyina to dwa ɛwɔ Blomantam a yɛda ne bi akyi ɛde ama mo yi ɛngoma suamu wɔ benfo kwabena frempɔn boaten ɛyɛ ɔman ebere bi atwa mu yɛn so afo a no ɔhwɛ abɔdeɛ mu nyansapɛ mfini nnwuma ɛna afɛn so abɛɛfo kwantempɔn nsɛm so ɔpani na ɛka sɛ no ɔkyɛ sɛ ɛyɛ na wɔtumi sere sɛ ya na ɔde ne nsa buru na furu so sɛ de kuani ate kunkuamu sɛ biribira na ɔda ne pɔtɔ mu de ne nsa buru na furu so ɔkyerɛ sɛ aban sɛ wɔyɛ den kɛta hyehyɛ prɛ kanka ne dwirim wɔko ɛno nkɔda nkyɛn wɔko deɛ galamse awurade nyankopɔn galamse aban sɛ wɔyɛ den hwɛ sɛ wopɛ ɔman mu yɛ galamse pa aban mu mpani from krenkren to krankran wɔ bia ka ho we excavator ne ahye no we deɛ yɛsi yɛhunu na ne nyina ɛwɔ hene wɔne yɛ nuanom da wobɔfoɔ yɛ wɔ mmarasɛ badwafie na ɛdi nkɔmmɔ na wode yɛntie sɛ de ɔpani nankasa ɛwesa ne nsɛm. It is no excavator, 500 excavator. Who said that? It was somebody who threw that into the media space to tag something on Frimpong watching. What am I doing 500? The true story is that at the start of the Operation Vanguard thing, the soldiers were supposed to arrest the excavators, and they go into the forest where they are doing the mining, and they remove the control board. So if they remove 20 control boards today, they will report that they have immobilized 20 control boards, can move. But then when you go away, they'll bring new control boards and fix them, and then off they go. So we got a report that they had immobilized over 750 something excavators. So we appointed somebody to go around and check. When we went around, I think we got about 150, 200 that we could see. The rest had either been given to the owners or put in some extra parts and move them away. And then somebody put it out there, from Bob Martin has taken 500 square. What am I going to do with it? There was an orchestrated scheme, even within the party and government, to get you out. So that, look,
Why is it when I left, now everybody is in the forest? At that time, we dare not enter the forest, you know. But as I said, I don't want to go into details now because I have a lot to say on that. But let me tell you that I did not take one excavator for anything, and they know the truth. Now things are coming, you know. But as I said, I don't want to go into details now because I have a lot to say on that. But let me tell you that I did not take one excavator for anything, and they know the truth. Now things are coming up. We know those who are behind it, and the party people who are there, people in government, including Jubilee House, who are doing Galamsey and so on, even now. So let Frimpong Boateng stay in his corner and enjoy his retirement. Mesra mo mama mentra baby na menwere me hu. Mesra mo mefele mo pa. Me tra baby adwen mo ho. Wati? Ba mo mpanifo na gusuru ho omu dwiri no. Wei eye ebre bi atwa mu omaye nsoafo a wɔhwɛ mfiri dwuma na afenso abɔde mu nyansapɛ. Nguma sɛm obemfo kwabena Frimpong Boateng ana yene no di nkomo yi. Na yanko yene mo nsafo from mra. Yakwaya nim dia na ye boawra mo ewo enwomasia soafo yewura osayaw adutwum wono so na kache na wopanyin na wotwe wie one nsentwefo panyifo wasantemantem asenum di nhwemu eno enenam so wode nsempi na tudwa ni nyina kwaya ebefo so ama enwomasia gya ne na so na SCP esitama na bo wo meye mpuntuo no eno ho kwamotwetwe ena ekọ so wofa sa kwanya no so de nsam dodo na tudwa no wo kyerem se aban ba ye wode eya adesua de bia wo fra ne science, technology, engineering and maths ya wo twani tia eka ne STEM no ediaba na ne nyina mu no wakyeresa ya bode mu nyansape efiridwuma ene nkontabua desua ena wode aba wose eba ye no so no abeboa amome ye konkan na ozu se yekuremu na so wode hu nimde no man sentrefo okobɔ ne dawro ebo kasafidi ahodo no so na temamufo so ati ase no wode wo gimu a ebetimi aboa amome ye nyina nkakra yetimi enya ni so ade hu na esi ye ni so se mpuntuo na betimi abeka yensa yenkotie Dr. Edutwum bra na wode ensem etudwa afa asem yi hwen science, technology, engineering, mathematics adesua sonko a aba omem ana na do danko kufuado edi ade esi ni so pa do ahema san na hu se aman bebre ba mpuntuo aba ho omo tete mofra no ewo saa kwan so se wo be mu akuntaburo mfiri djuma eho adesua na omuhuru saa no na abode mu nyansahwe wo de ka ho se pe na kra na dwi mu abie sonko okọ university a otimi ko engineer obetimi aye doctor obetimi anyema berebre ohonum enam saa kwa no so edi mpuntuo kese timi bo omanu enu nti nsa be schools afoforo bi ho aye head die system ho adwuma ene ebesua baby ohonum nso a school dada na ohonum ya mo hu fidi a wetimi di sua STEM no no man dwi mu do ekwachiri no wetimi edi ko university no be ko mani that's ana me pacho asante mantem schools bi wa here awofo no betimi asante mantem hasen sewba high school dia ya heda asia STEM ho adwuma bosomtwe girls ehon ye man school a STEM no kwa ho adwuma ena omusua ehonum afi aban ehon sise ewe animu anda aban nsunyame boa enche bia fi ewe animu 2024 enu so bebie ehon so be STEM ehon adwuma afi ye wo creative art school na ehon so kra na ye creative arts a eye asa na nyonto eni adne no ehon so kwa obetimi so STEM no bi ehon no so kwa da so to ba sante mantem mu ba bia obenya sa akwanya na ade sua STEM eno ho ensise mantem mu ba bia ubenya sa akwanya na ade sua STEM eno ho ensise eno idamase Ewusiafo Dr. Osayaw Edutwum wono eneye nwesua so for breakwana do wani kyeremu ewo bosomtwe abato pasia so wagina musa mrahya bedwani ede ma adehye wo ho mrahya bedwam ne de ene ekotie ye na asense aye nwesua ho nsemte no ye kwa homa no so ne ne panyi bia wonim de wahya kwadale ewo nwesua mu akwakotwetwe nkomo ede afasa ensem wese wanyi obia se yewura William Boadi wono eneye panyi kwantrefo ya wono eda Educate Africa Institute ano ewo omem hasenum ye rabode uti enka ye mo ha e de ba Sompa kase so na wie ye nua megidi ye sanya me adom ho ye adom ne ahwe nti ene ye sin da ye da nyankopon ase wada romo sei na STEM program ya ban di ba ye wosi ho no yo mamintia wotiefo ne wahwefo eye STEM science
technology, engineering and mathematics no innovative policy I think say abano edeba na abeboa na woma sa area no omo expert in that and as naturally omo gifted in that area no ye do mo apia bonten na ya san amanage wo mo no matumi abaye mfaso ama mo ho ene oman no na wo hwe ye schools a ewo oman mu a ye kire science dada technology ye kire ene wo ICT mo no engineering yade a ekoso na mathematics so no ye kire dada etinka de ye hwe ne say policy ni de as STEM ni de nkeye nemo mu de aka ne say ye be the practical because bibi say science ye be hia laboratories biology physics and chemistry about technology so we need internet facilities a betimi aboa say na be innovative engineering we still need equipment and materials they be practice something like mathematics a technical subject akontabuo de ade bi ye bia no e ka ho bi etimi de I am much focused about the materials the equipment and how efficient the STEM will be I don't know ye no dadwen na STEM no as an intervention policy ni de nka ye good ne papa mu kra nka enhunia say yes I eti school for say any STEM school and one say ye be infuse into the subjects na ye children dada they be master in the practical aspect no by providing the other needed materials. Okay, Mr. Bwedi, wadaroma wakasemu no. Wo say mathematics, wo call yanto aso suku ni ma wo musua bi ho ye nyina ya wesa. Na engineering ya wo boss yi de me nyi ni sa wo musua bi e wo ho ana. Oh, engineering, technical on say ye wo schools bi a senior high school. And ye wo bi so a sectech, secondary and technical. Engineer courses engineering courses near those kind of sector schools no and I call polytechnics and abaye technical university any other universities here engineering courses both private and public and the practical aspect no the practice no the practical narrative empirical content no and no asem oh also Westside innovative program said ye wusika ye na den sesemo eba wo masuemo no se ye radu tweme kasa no o se suku ni bi wo ho a eno nko na wonom ekọ kire wo ho ete se me nua ba ko ha ye friend school fees or technician wa ha no amene ne papa di nkomo se wo swane ni table kese bi school fees ko fa screwdriver di we mu mienu ene wo ye technician wa ha se nom wonyi ni sesa aban na gina ya wasie se wo masa suku no esi gina ya na se aye contact cross ha nko ade sa STEM ne nko na ye wa se ne betimi abo akwa sonko so very good innovative unim bi de tie ne se sa niam we no ye de fish out emofra sa area no o makwadare mu e wo ho enu ti na ye school system no ye wo baby a ye fa no craft no ye ma kwan na ade bi a wanka e wo tiri mo craft e de aba eti time a wo de aba na ye wo se oh akora we otime de clay ana dote eni ahwehwe eye periscope akora we otime de penwa tontrowa ana se o de milk tontrowa eye car asumasi otime de rubber we eye kalewate okwablane timi de ntuma we epamo atade very good ya wie de sa no na ya segregate ya separate wo okwa ha wo usu die nie akwa remember back in JHS obetime de aluminium pipe utimu a na sa connect ya bon se iso ni efimu ba eti safo no na nka yetima segregate okay this people no omutimi fit into technology we mu se de engineering we mu de science abodi mu nyansa hu no that is it but now ye focus ne say inka education minister this had we ba no already ni ya kira sa science ni engineering ni we say e wo schools are yan kire ho endomu suko no yan fa mi nko ho enye afani ekosi school adan foforo se na be ya enwo ski time na ya provide enema na betima ye be hua ne practical no eti abofra ne kura wie GHS onwie SHS no ono otimi de ye enema kakra bi mini aba hwe toys ya edbedu esmasa ye kra different mo no ne ba no eye craft o a ebrofo ne nkwada na ye o but ye de ne ye den eye praye oh eti mi de mi hu ni se yes ye de ne ye praye o de ebusa ho se so obi ye praye a
ɔbɛdwen mmerɛ dodoɔ sɛn ɛna praeɛ nso nyɛ innovative item a wobɛtumi ayɛ so we must provide the tools Jerry John Rollins the brevet memory tema ɔde junior secondary school a yɛfrɛ JSS ɛba no ɛna ɔse may introduce pre-technical skills schools mu ɛna ɛsɛ ahonti no osisi workshops ahodoɔ wɔ the various junior secondary schools no edu baabi no yɛgya ne nyina gu hɔ ɛna yɛtontɔn saa workshops no de ma carpenters sɛ wɔn fa nyɛ deɛ wɔn pɛ ɛnka ne yɛsua life skills ne yɛsua basketry sɛ ne mma ne nyinaa yɛ adeɛ a ɛyɛ nsanonwuma anka bɛboa yɛn eti at the end of the day na wɔn nyɛ ne wie sukuu a on for application for employment ne mu ɔno ankasa bɛ create ɔno ankasa ne wiase hwɛ covid ɛba yɛ yi yɛnya ghanafoɔ a wɔde wɔn nsa ɛyɛ machines a ebetumi ahoro wobɛhoro nsa wɔn kɔn a wɔnsom wode nsa kyerɛ na sense sɛ nipa bi aba hɔ na nsuo no ɛba woyi nsa firi na nsuo no twa eti yɛwɔ safoɔ no wɔ yɛ system no mu dada ne mu yɛ education system na kɔ yɛ theory reading kwa eti sɛ yɛde yɛ provide materials na it will shock you yɛbɛnya kantan so bebree ɛwɔ ɔman no mu yɛ nyankopɔn yi kantan kama yɛ but ɛsan sɛ yɛnsua saa ne mu yɛ schools no yɛnim sɛ Ghana ni nso bɛtumi ayɛ Africa ni bɛtumi ayɛ it is still yɛtwɛn scientific proof ansa na yɛtumi opportunize into kantanka businesses a say ɔde nneɛma ɛfɛ mu ɛbɛ yi etumi de mehu ne sɛ na nka yɛtumi adaptive schools na ɛwɔ already no ɛna yɛ provide the practical materials na any equipment na nka bɛboa yɛn ɛma yɛtumi afahyɛ out a lot of solution providers bebree in the country. Yɛro aboade awie yɛne yɛtiefu ɛbɛda ase ɛne wo nkyerɛmu a wode ama yɛn. Mini aba me sim da ase Ghana first. Executive Director Edema Educate Africa Institute Yelwa William Bodin Abusua yakwa homa no so ene no ekobo enkomo yi. We apram to break ase na egu so ayede ma Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 afe ye ko eto ogigi mu. Ghana ha sei aban panifo empo ne aban a wote so amya tia sese so man bia beye yi a eto ana wo se yede ye. Na Ghana Revenue Authority ne ma omo sa ahoode ne sa tumi no a omutimi gigeye. Nanso ya na ebi mu wa adwempo bi se etuo de ebetua o nanso so ne yehunu ba bia sika na konti basa yetua etuo no nyina no na yebu afu na yemuna aka ho bi ama opani efe Sir Francis Boy oyobi a wonim de efa etuo ani ho nsansam mu ana wo teresa ukọ primary school a ade bebre ho ayesua uba junior ha yesua ne ma bebre ukọ senior ha yesua ne ma bebre enka ba yanke yemfa hyase wo ho na yenkyerɛkyerɛ wo mo nyese bia GRO ebehu an sabe ameka sa wie kɔhwɛ obi store animu GRO panu bi ete akunwa so waka ne na to so a wo be lock obi chaos anase obi store ne ade a wo se de hyase ne ye kyerɛkyerɛ mo ne be ka ye ho a nka be fofofo de amayen Yeri police party na ya na ye srete anka omunsi abotre kakra because nti e ma ne mo wa kakra ne se ade nti na prekumpe sa no ma we nyina eba na ne meka to aso ne se oman mu no ye wo mra ma Yeri ejiji na over the years no say the players in the informal sector no e say omo contributions no say that enye papa omo ntia to no papa apart from indirect tax na e wo on goods and services e bia okwa akoto ade na wa na wetia auto credit now they go phone so communication service tax na wetia na apart from no ayi nyina yetia no direct tax in the area yintia na bebre no nti na emrevia na ye kan take here for say omomo dia say ometimi ajeje sa tax na wo informal tax no because bi no mu ye juma no munyi kapa uko magazine ho abi mu ye juma ye sa hwe kra na ne kra be so asen wo de but here ye de police ye area the police name na bia ye jejira so that be bebre na taxes na nti na ye sesan ko muntumi enkyerechire omumu na mutumi ajeje tax na compliance level na ye fine but over the period no I feel say akwakoye one farm ma me huru na say kra no ya tete say even companies we say game money shop right managers do kra ya tete jomo na ni nyina de anugu ase ba nti ye say yes the law is that you should collect the tax but the approach no na ha tin kakra na ye regia for some mudia but enkrata no mentimi kra e mani su ko sign the documents now wow you too send BBI fine there then I think that it is wrong on the tax for the side it say macho now or the and we are see and now so about no time it is wrong because
Abusia wei obi a wonim de ewo eto agyegie ene ho sansam ne din ene Francis Boy. Awia yi me kanfo de ma wo se eya Jimizo ni bi. Na gi aperitivo ne nya 5G ni bi ka ho. Wo de se awia yi wo kosra wo dofo bi a wo de gisa drinks bi koma no. Na hwese de odo no besi aso. Ana se bi a wo no oba no ntamu atete. Na mo apache wa no akra mo kopache oba ne se wo mabiem. To aperitivo ne to 5G ne to miza no bi wo de fa ka ho koma no. Wo ka se hello surprise fama no. Uduru fia bo se praga abeduru no de niam nyina aba won fa passenger car kura passenger car de se beche o fa praga na aba operative on de sankyere na ye no de bra nyasem kuma saa o ana wo san no so asan gira wo ho che nti akora no ko school amane bi panin so awo dwom ne ade gibinom na beja wo ho adwuma papa se bia wo ba bi ne na ye dikan watemenka bra Sompa TV anase Sompa FM na beji bi eno ano no ana mo so amu wo abu akwade ne mpotam Mama Esther supermarket ho ubenya bi ya oben ebuakwa ehonom a Baptist University ni nchen ho pe ana owo abawa supermarket nso e wo so magazine ha sei ubenya bi dudu bi ya akọ nso ubenya bi ana afenso Blay Enterprise enso wasemfo su ene ne mpotamu ukọ honom a ubenya bi opa fresh sie na ema ne ubi 0558 300 306 0558 300 306 FIDO Fido eyesikasem me say wunya dru Google Play Store pe wo de udru ha driver mesi wa ha eno ano no wunya download one app no wunya dru ha usi asem e bebusa obi ya no FIDO l'agent après o download a star 711 star no abo 9 na miensa wo bo ahia wo na wo kro no abusua cloud internet de eya ade a obi agitu mu se internet de no ane cloud internet ade ba ko e yapa ne se woni wo bi chat na se mo ye business bi na internet enyina so ubutimi fu papa e bia na wa nya internet papa mesraw e cloud internet security ho sansam nyina no ye be ye bi di amaw wo de ye adwuma wo benya wo sika no a wo ye no mesraw value for money no wo pe internet betumi aboa wo value for your money dia e cloud internet top high wani ye nuano Love FM ana din hwane mu ade bia ye di internet ye bia na pese ye bi ma wo no e ye wo mo a 0244 601 933 0244 601 933 na bema pa sa wonu oba net na bia won surprise wo ba no da ebra won fa no MPA kakra kora mamun koje moni kakra bra anya bibia anya se bia zika na wonu utrimu na edene me da me kan kora na akere wo efri se hwe Silent Night Guest House and Event Center silent so silent efri se ehonu ye di wunya duru hono mu a won tehwi o na me de ye emma memora ye ma na omo serve no what ya heda ye selection ene ye de ma na be gu honti onni kura obedi nti kopa na be ma pa hen ham bu kontomo adum se nyame ye odo oba na wode aduane ne na oba we serve aduane na wonni na obedi den kwai ketenkete na ekwa wo surprise oba no monsisam recycle monsisa ne yemam oh sisam kakra da bia otitim fa akoda ya hwe nyame no aye yie pie IPT ha ya nyankyere ne asekwa no watra police post no na Johnson banku emutu apesi de ba na me de ne se wo da bed no so ahomache kokoko na kwa na kesi nie yes coming hwe pampa tin ultimate de mix mortar sidan kufu kosu e daso chekure what 0540 942916 mesraw for banoko na tinko na yeye ya tun kreta ne aba ye ba ensampi na aka kira ye de besoso de amawo Sesia Ghana hade open internet papa eye smooth eye fast bemwa ye dia wo ye bia with speed dia eye Cloud Ghana internet and fa ho ne ba bia wo hye say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma say demo ani entertainko na ne speed ne so de wo hu ne seso da say dwumem efie ana ba bia wo hia internet bia de and no ane Cloud Ghana internet sa santamemu hanko na wo dia woni how kra Cloud Ghana nko
Kuana Ghana ha or providing internet connectivity and twitching muntwitwensi. A dem say smooth. The Audi ebia a content term so the mouth. Say Wi-Fi and now hotspot deployment, CCTV camera installation, IPVT installation, net surveillance, digital security locks, and a web hosting there. Cloud Ghana internet service and Kuana and you hamo. And phone baby awo. Cloud Ghana a chow tuma. Say what demo any speed nedia as soon as so as bimba Ghana had da. Simple when ya how bia. You provided 24-hour support. Demand Yamrantiano, what freya near Drew Hodada or how bia sani tibia. Ya son no the amount. What to me a cost the internet net dijumedia bia woody bia. Ope a chakwaya top high opposite Love FM. Yene Kwama Rural Bank never dine bakum. Frame Mr. Internet was 0202 699 110 and now 0244 601933. Ube to me so send a mail was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Yadama se na yamamu akwaba. Yeko mfimfiri mantamu. Yenu ya bema erekanan ebo yamanie edi free mfimfiri mantamu. Na erekanan kra watu yene die nukure nyame anim ne wiase ye ba ye no. Se untimi hu ade kode pote ya kire se wiase no obi gi ade afiri obi ho. Abusafo ya mudi achi na wie e wo Facebook live no so no. Wo de me pese wo ba Facebook live no so na wodu ani behwa ade. Se wo ba Facebook live no so wo hu se obi sen ho. Ya te se de obi ahye ne ho akomfo no. Be matenten gram o kakra. Na ya chekere ne nsa no mienu ana ahoma ehye ne mene. Kire se eya ahomete. Ne nyina ene se abrantie yi wonya mfinsia aduasa enum na oye taxi driver eno ne yesusu se nipa bonfo bi agene nkwa ade afiri nsam ewo gomua akati ya no ewo gomua is mansene mu ewo mfimfiri mantamu ene bra aprosifo eba mu ekohwe nia asi ewo ho no ti ayero ho sem owo mu an ebra sa nkofo yi eye ne sawiye no omo ne preso papa na ebra omo je ne nkwa ade firi nsam wiye no omo chekere ne nsa ne mienu no sade ere hankofa gu nsa no omo chekere miamu yie pa ana omo wiye ya no soso no omo de baka akwa ho ana omo de ahoma aso ne mene sade wokoto wodwan a wo de ahoma aso ne mene se wo pese wodi wachi no ana omo sen ahoma ana o hye ho efiada ye o match boso de toso du anwumre no onum mpa mu pepepe ana sa asemu siye na busuafo wo ho no mo na afei akoye bibinti bambofo so mu gusu ye hwehwemu nti me yemfa opani ni din tudwa na wo de ye ntie sade adese ni bi kasafae we de nokwa mihu bi da ofise obi a wasan ni ho akomfode o de ara wa de kwan kakra eda nyimpa nani ase ni obi a nana isa abodo na wasan ni ho de aya de bi a mihu bi da I so serious to menchire se hende ya ba na ya ba aboche ni ma police fu be fa yinti min to menchire de na de obi na wasan heni na no me nya na ya ba ma police fu ba abohwe no nso yebu hu no de ya ma police fu no ho asete mo ho ne nyimpa am se embran ikuta ho ni me ba ko pe ne me hu ne bi esi wada so nya da me ko hu because we can ho 2 times ni we eye adesie bi ya tete gomua is mentioning wo mfimfiri mantem wo nsam a wode ama ensamtrofo ana no firi se mo amudi ya ti wo Facebook live no so no kore nyame anim nie ye yenkwa ahoma no so na yenkodi nkomo bi sesi a ye nua be America na ye wo ho Erica rade asomdwe nkan ho nkan so kobna na pomo te sai nyame krokra ho de ho ye video de ya wode ama ne ye ni o anai boy enkomo na we de asem we kra de me da se kobna na te na odi kan tu dwa na rehu se me da no fiada ana eno etimisi gomua akoti ya eno wo gomua west gomua is mensin mu finfin mantimu ana ade arehu semi esi echire no dodo na ade atudwa na beto semera ha kobna ne a efri echire eba ne se aposifo inhu ore ya esusu wonya mfishia no ediasa enum 35 years ya ne din sesemre ma meto odwa no aposifo echire mu hu na busuafo sanse o hwa owura no nhwemu edi enimu anase nhwemu a
menka se mprempren na ba beto dwa echire mu a oye taxi driver na saa na adwuma a oye no kamea se bia ya say odifo idi ni se emimu na nya honom ana oye adwuma saa gomu akoti honom nya hono oye adwuma na saa so ntintimemufo no enhye da enim no na asemu ba beto dwa no beto semra ha abusuafo enhye da omunhu abusuani bi a oyi ni tiri se owura no omo de hye eno no ne saa so ntino wayera nti omo ba ba hwe no nti ene no ade a police for de atodwa hwe owura ya ne din yenim na nkampese hu bia ekra ofiri no omo de atodwa se omo sere so obi bia obehu sanfonyin se etwegu e Sompa ye Facebook page ono mo omo omo enidi ye china omo hwe edwumadie no omo hwe no omo anamo emamepiem ogomu akoti ono na police for ene omuni nsanso no omo hwe no omo fa emu no emfa mo mbeto semra ha de kobna ade emu no mabona bomo ede akwakopiem winiba specialist and trauma hospital omo bia ya omo hwe ekura emu ne tro mo motwe honom ana beto semra owuren na emu hwe na emu no ebusuafo ye hu ne sa asunti no omo hwe etofre eso obi ama ne na emu no omo mwa na owure ye hu na ebusuafo na yie ento ne emu hwe mu de egusu a ekoso na emu ye nchi obi a efata emu ye hu that's papa ye nua ba America na ne etenenka e de frem mantam no yanko Facebook no so na se adofo dia omode aba ne yentime kenkan yemfa ene adwumaku na efa ho ka akwa abe ni dimpa ba abe he ba kan se yankan kire wo se wono no wiase a wo ba yi ade a wo chikura ne se what a show gone to so ne hwan no ohun sa na ni bu afukura firi se aduro wo ho na betena se na what a show call to glory ne hwan no e ba sa na wo ya hadwen be ma wan kasa wonim se omode mon konkan wani tua se enema nkoyi o mema sem wo from fibroid house stomach ulcer hernia ne ade obi wa de me hernia wa wen sase ya atoro de bia me hernia o pe won san awie mfa nkoye hernia konye ntu ase ma obi wo so akoko pa wi abo etua ba bia mentimi modini na afen so no malaria de bia ne nsa hye no ntuma ase wo twen me na me ba de bia ase wo ntwen wo dua na wo dwi wo di wi ka ebo no so aben kra wonte a ya be herbal clinic secretary ne sa ne ma ne kra de ya na yi bonus ntie no kra de ya na ye nkan ho de tie nie wunya duro ye de ne ya chemu mienu eye honhom fam ene honam fam sa woni mo bia o sickle cell na ha me pa na wotena ho manipa no wudi a na wo ankasa wotiremu na eden ta no so apatrapa new site ha ya abe friend se ebre bia abakwa koto no ebre emo obi mfa wo mfa ba bi sa ha ya abe ebre anya abe ya se no nso de bia ma america osi so se wo bia wo de obi fa ba bi se ha ya abe enye ho no so wo chewo de a ene wan hwe supreme court kura na ye nyewo 0243 34 5392 0243 34 5392 ya Bolivia Enterprise 23 vitamins and minerals aba amino acid ka honi ade nyina munim dada se ya Bolivia ba yi he se obi a mfon sister na say the sister phone wa phone papa wa phone sen amino acid ni ade nyina wo ho wutra ho ama wo so asate watade first so sha na ejirejirem kama ene watade wu se nyina na wupia kosoro wuro ebe gu ani mu ase ya Bolivia Enterprise bra neba ginuane apapa ye be ye nipadua no mu adwuma siese nipadua no ahyehye nipadua no kama na wo ba ye no Future Life Smart Food no eda nchane so a Future Life comes with Future Life Zero, Future Life Oat, Future Life Protein. Oh what? And I say nipadua yi so for line alignment higher one more to home ne di hwe anim from CCA 0242 878 090 0242 878 090 ona da romana wiai ya de adwenkyere no eba yen kopro kase so yi na yenye adwenkyere no ho adwuma yen kwai nana ekwia moa boaten de no na yo for police de no endi kan ka so American Town Kenke House and what dey free bar was say Ghana nyina ye hu say nana do dan kwakufa do no MPP abai no na ebetimi aboa yenti nyina ye hwe na ye nta wonom echi Samuel Krugu enso hwe live free fa ho ye dey ye ben go so ye Miami Krom Krugu mechi awai was say ye nyina ye nim say ye Rura John Drama Mahamade wo ye incompetent in Ghana for ye hwe na ye mo MPP ne nana
nado dankwa kufuado na bibi kaswa eno ono so eka se MPP aban de wo ye adwuma pa ne bo hya hodo ya wo ye ni nyina no wo mu se ne ma edin wo mu de na so ni nyina mu no ne ma be ye kama na blueprint wo the way efres kando ketan ena de eba wo se 2024 abato no de ye crucial one eti wo se nyina ye bo modern na ye de ehia too soon wo se wo hwe live wo ye Ankawanda yo information center ye da se Abdul Fosu Malik wo se wo hwe ye de Freeman so abol nice news ye da se Christopher Kaswa ono so den de ne de aba wo se ndisi fo mu nya de no na wonum enya selector commission wo mu edwa wonum asum no yenko ye na akua ho wo se ne ncha kese wo de ekwa ma ye se o wo fair wages and salary commission wo se nyankopon enhira ne pa ye ebusia wo se ne we ye de nyame asese vaccines no etime aba ye de si ase nom na ye de aseda kese de ama ye Rasante ye boa Benedict wono ene semufo panyi Kuku Veronica Jando wono ene chinchi fide ni from e de my news crew ya wonom ewo Sompa 93.1 ho nyina ye da wonom ase ene Sompa 98.9 ekwenya kwa bro no ma wone na pamfon so ye da wonom ase oba ya Grace wonom ne womomo MC a ho nyina boa ye na wo hu ye live wo Facebook ene YouTube no so me di wo hene yire mame ekwa ye boa esia mame ni menua bema nana kwabena kese ye sori so ama Sompa nkom osofo mame premani ene edom no so abetena se na nansem omode ba no so de echenkuro ya ete aso nyabre ne tena se ne tie nsem a ode ba ne bi ya da se amo ha wapem o sese de wapem sese adwuma na si o